Adomfo me da wase anopai be kyerɛkyerɛ bibie adwenem ma ho mebutu yeso amaya nya tiefo wire fifo na mo me nya tiefo yefo so de be ya obeduru asase so ana usane ba obaba batu ya se wasam susudifo na se wogina wasam so na obu atan a wonam wasam so agye yankwa ya crowd sie betio rade ma wasam ntranko wiase afa na nyina na ni pampempem nya wasam uchefa domina kan ho o Jesus Christ dimu amen me ka sem bi akyerɛ wo na menim ne yese ababoa why na pa awurade mo nkwaje why ana ope awurade yesu mu nkwaje ana opa se awurade domino de na bone eche no onye nipa o de bone eche amen so we nipa we tintin ya trimo dene asa oma enhwehwe nkwaje na unya oso ya nipa woni mu fate obefomo se nipa ne ba pa wo che oso ama pa wo che di ka firi mu fate amen obi busa yesu so ra amprado do se no obi yam bone da kwa memfa nche no yesu he ne din on pasa enipa ade bone betra ne muntino waka chance so nua fomo empranso ahodo aduosonso a da kora fachano what is 7 times 77 bonawe nipa ba kupa onya nipa dodo sa na ayo bone o nipa ba kupa na ayo bone sa nipa 7,000 7 times 77 nipa ba kupa na ayo sa bone ni nyina one day here from an upper 6 to a number 6 that is a day 12 hours to say 12 hours no mu no anu ayo sa bone bebrebe ni nyina Erade se facha no so ade ase inti se obi ya me bone na me made a chesoa so ade ase mensuba abaya hindrance amame ti ase meni e bia de ahunu se e bia nipa na wo ya obone no wanu ne ho what you say asuragu awurade so ama awurade fam no ode ache no so what you say but wakoma da so kurem ama de ache wo de no so ma won so abeya awurade bone monti asem ni yo 77 times 77 wo say nya common o ajadi abetimi yasi so what you say anyadi a ebetimi ade aban asi yan hye de no nso na etobiri bia enipa nim fache de obi aye no opese onu so ye ne bituaka yasa na nyame asem ka yan kan Bible Matthew chapter 6 verse number 14. Matthew chapter 6 verse 14. Na samo di nipa mfon so free wana. Mo so agya demo de be free mo so. What you say? Me pesa ye kira de ketua bi. O se nipa fomwa Christ ya we. Se nipa ba fom ni yen. Nipa ba fom ni nua. Sansu na nipa so ba fom nyame. So what you say? Christ ya we. Se ayire so paso se dan onipa betia ne nua sanso na nipa korona so betia nyame enti nipa bia wo se
awurade amfa mfom so nkyɛw no di kan fa wonua bi a wafom wo bɔne yɛ deɛ bɛ kyɛ no afei yɛntrase na yɛnhwɛ nipa dodo a ɛbɔ mpa ɛsrɛ bɔne fakyɛ abere koro wɔ mena sepotia ne nua wɔte aseɛ wɔmena sepotia ne yere ɔnoa ne yere ɔda n'akyi anso ɔbɔ mpa yɛ wasɔ dɛm asrɛ bɔne fakyɛ wọn sɛ kristofoɔ nɔɔso tiɛniyɛ o wɔkɔ mpaebɔ akɔbɔ mpa yɛ serɛ nyame hɔ adeɛ but obi ho asɛm yɛdeɛ bɛyi ɛhyɛ ne tirim owie sa akɔgyina correction bɔ mu de ayɛyɛde akɔtom wɔse sɛ wode bɔ afɔdeɛ mpo anaa wotua ayɛyɛdeɛ na sɛ wo kae number one so far as yɛ wo ne obi wɔ asɛm no wankasa wo ho nte wɔyɛ yɛdeɛ no nso ho nyɛ deɛ bɛyi ɛnte nti the moment yɛbɛba wo tirim sɛ mekɔtua ayɛyɛdeɛ pɛm na wo nkonkora kae wo sɛ wo ne obi wɔ ɛyɛ aka wate asɛ wo ne obi wɔ asɛm nti ayɛyɛdeɛ no mfa nto correction bɔ num fa to fam na sɔre firi asɔɔdan mu hɔ te asɛm sɛdeɛ Bible ne ka no na meka no na kɔ fie kɔhwɛ nipa na ne nkɔbom ansa na wasa aba abɛfo ayɛyɛdeɛ nam ayɛyɛdeɛ no ho ayɛdeɛ bɛyɛ nipa dodoɔ sɛn ɛna yɛ bie wate aseɛ nti always yɛbu Awurade asɛm so yɛbu so da biara da yɛbu so wɔma wɔne ɔma wɔsɛm bi wɔ fie ebi wɔ adwuma mu ebi wɔ asɔɔdan mu wate aseɛ ebi wɔ n'abusuam nti sɛ wote asɔɔdan no mu wonte asɛm no ye wɔnkɔgyina asɔɔdan mu na sɛ wobɔ mpaeɛ a wobrɛgu mepɛ sɛ atiefoɔ atie me nna no ɛna no mebia deɛ ketewa bi so na akyerɛ wo amen mesɛ wo sɛ bɔne fakyɛ ɛho hia ma menka sɛm bi na tie Christ ɛyɛ bi na ɛno na ama ma hunu sɛ ɔda soronko wɔ nipa mu yɛwade Petro areacte na na ɔsɔ ɔyɛ nyame nti no ɔhunu siei asra ma nansa na ɛbɛm na Petro akyinye gyie nti ɛna Kristo maa ne bɛm mu ɔde n'ani huni ɛne sɛ hwɛ sɛ me ne ɔnanam wase yare akɔ fie makɔsɔ ne nsa ma wase ɛho atom wate aseɛ mepɛ sɛ mema communion anaasɛ ɔyɛ last supper no wo Petro mo na mokɔ siesieɛ ɛpo fa wɔ megye wo wate aseɛ wonante po so anka wowura mu mepagya wo yɛkyerɛ me ne yɛkɔdu asɔfoɔ mpanimfoɔ wɔ a ɛnyɛ sogyafoɔ o ɛna ɛyɛ apolisifoɔ ɛyɛ asɔfoɔ ti kurom hɔ anim ne yɛkɔduru ɛna obi ka sɛ wo ne Yesu nanam me ne nanam na mokyee no ne madi akyirɛ aba sɛ mebɛhwɛ ne yɛbɛsie ɛnyɛ wo ne yɛpɛw wode aseɛ but deny Christ sɛ wɔni ne da keka ntam wode aseɛ enti asuafoɔ du baako no wɔne John ɛna ne Mary ɛkɔ hɔ mmerɛ a yɛbɔ Yesu asɛnnuam no ɛborɔ no nyina wɔm gyina adwane asuafoɔ no nyina o adwane mekyerɛ ma adeɛ ketewa bi Yesu sɔre firi awufoɔ mu no wɔaprofo this ɔsɔre firi awufoɔ mu no wɔaprofo this ɔsɔre asɛnnua so no wɔaprofo this ti asɛm ne yi
na sanu em no hwe soro o hwe bufu anaja nyama won no he prayed eja fa che won na wonim nia oye what you say ana Peter de no so fra wufuo mu no oyi ni won de tire Mary Magdalene Mary kon no se ko katre suafo no se ma sorry okay now we are saying katre Peter say ma sorry what you say ebi oya radio oba ya no Petro afa James afa John asa do mu free ekuo no mu sa kosi because onu Peter ana Yesu kotena ne koduom ene ne din sa woso what you say ono ma ne yi nam Yesu wan fra James wan fra John Peter na fra James ne John enti sabasa me kode amena me dem bae on sam yanko what you say but Christ show love wasati wo mu opono so obi a wayi wa maso ni no ni pom yansa na wo do mu ya dikanfo no wasafo mu de wo mu ko there's a tregu sorry I say but Christ fulfill this amen fulfill this to ko na Petro yi nam o ma ya o mu nya bi na Yesu say ya nom mu go asa no ma nya nam o mseda bi o so ma toto mpata bi o ntimo mra ma wi bi e wana John huru say Yesu a na Petro to no to punum Christ say for mo bai o ba gina no busa won senti Simon ba Yona o de say Petro into dom efiri yenum o dom what I say but real Christians no you see, you are sure no. What you say? You are bitterness, and you might be a bit dear still sad than that show you. And no man when you pay. Among God's spirit, as person who are more in ye. Tell somebody, and can you should show a whole choir? Quabank was so the Mary Magdalene, a leader. Because your friend is a leader no what to sorry I say because Mary Amra or Sana Samuel or Kahuni Koyino. Yes, you know, no Kahu. We are sorry, or not so about no. Now, what I ask for channel. So what I say, but of Fra Petro, Catch and Among the all disciples. Akwana wa deny me no o sa de adwuma na sa area ahye ne nsa what I say and the atwasa se nipa wo se usua Jesus Christ sua ne bibia amen sua ne do sua ne hobrase sua obua no obu naja what I say sua na hofama tieniye ne sua ne mobruhunu ne sua ne fache sua sani o mani nyina no na ba mu aba complete amen en sua bi nyabi abusua fore enkwaje ho enkwaje yani akaye besa no se Yesu Kristo nyame ba ne ba yani no ba se ya di atonum anyom ne bi wo ho a onkonkuru yi ba ne eto a ne da no ane ya desa na ma munsham no what I say who son in which way the assembly and the Christ ultimate the bonene ya dia bai a chai or the chai one son ani bio da Jesus anani ani bio Yesu amutsa Petro sawo anano so for the few man kan just wo be yimi ama asa o me ni trash wo mu jema so amen what I say but one son nani ani bio me pasa obi a wuti ama no pai aya futu sam kakra ya ana me de ma o yira
wona ne te ade abone no ayew wo yira wona ne te o ade abone no ode ayew na de adwen no adwen no otirim what you say because of the ode ayew ntino wonso adwen wo otirim what can I say enya de obeye bibia aboa ne da aware ndie wunya no but wo bibia wonka ho that is your motive. What I say? Obama so crap out chow and so still that motive. Me katrao won show that dia need da. Obian kan trao and then me decide at the swan kitwa ya kasachro. Won show that dia need da. Tia semini. Wo kura ya dia bi atrao. Tia semini. Obia ka woso agama naka enso da so wotirim adaso wa koma mu a wonko wote ho a ba dwonjero na ba man huyi wa hiwa koma mu wonu sa wo bua bone anu aso a wonu sa wo prepare who to hell yifru mu amen amen me papa wo me wa hwe me ti asabini one show no I was so who say no papa no chefo I was so who say no mama no chefo okay ebio was so who say no mama na do ba wiase no papa na do ba wiase do ba wiase no wa show wa bedru na and to forget about your father what do you say na family dia fatama no fa bonene che onya bidia mani bini amen and kaisa wan show ai ani abaware me mani mamu bi da show wan show no sister you are prepare yourself to hell obi awoni mbo ne facha no omona dwempo se Kristo Yesu eye ni wura na ne kra agyenkwa the person na me kasa asemo edi trew ama won say asofo na ayaba no any a different woman by so call themselves a minister of God no bebre nim nyam djuma bebre nim bebre awurade amfra won enti the zeal of God no onim mamen ka awurade mo hinta samon kirawo oje me so amepa amen amen eni pa ya boni tia nyame what I say? Enipa ya bone etie nyame. Awurade so yi ni badi etire nipa. Amen. Ade asem no sma for Paul kan. Woso Onyankopon yi ni do Onyankopon yi ne do o de do ya ne kire. Efrise mra ni adaso ya ne bonyefo no o ma Kristo be wu maaye. Yes. Anyamra sakra ya dwon na bone no yeguso ya ye de ya ba ya ye enu yi me da di kire ye entemini ya wutie ma no pai radea obi afomo obi ayo bone bi ebi kura wa dwumam ofa na dwuma anyamo bi a wa ya kire wo area won barufo nyina ba pacha wo so ntiase tiase me di fata no wata amen sa kan brown cheni kan bataw na boa pese ayo so paswa won so ba hwurade momoa yes kamera dodo a wodi ayo bone atia Onyankopon ya wo hia kira no pese won fa oni anfom so amfiri no wo so agya wodo di akyewa enyeye mamen kan no kura nkira ho agya abia obabia fomo what you say obo wadwum posanka de we na me de be ma no na so na me no foma wafom ntima yi na firi me mam men kan from me mabio papa ani anka wona wose adi kan yi ufiri mu bisa wona odi kan ya bone atia wagya Nyankopon anso obu nkotodwe asua friend so fa bone mfiri ada na won so ba ya bi tia wo de
woso yi na firi umam woyi ne firi umam a waja woso nso bayi wa firi ne mam amen wadi ase ma memfa Yesu Kristo babuo bi obu ye mehyem nkyerɛ wose papa bi ana obi de ne ka wadi ase wode ne ka wo ha yɛmfa sɛ 100 million ɛna ɔde ne ka no na ɛka no aso nti ɔfrɛ owura no so owura me sika na kyɛ mehia me sika ɔka yɛ no so o yɛkye ne de na bɛgyina n'anim ɛna ɔbu nkotodwe na ɔse dade deɛ ɔpɛ sɛ ɔde me yɛ biara sika no menya mepa kyɛw fa kyɛ me menim kwankoro a mafa so a sɛ sika no metua papa no hwɛ ne din no ɔse kɔ wasrɛ me amate yɛgyaa no owura ne da n'ani apɛ ɛna ɔno nso kɔhyia obi a wɔde ne ka 10 cedis wate aseɛ to owura no sɛ ai yɛapepra wo nie ɛnɛ deɛ bɛsi megyimi sika ana brante no so bu nkotodwe lɔɔlo kwa ho ɔsɛ owura mehu sɛ wo ba kora no a ka medɔgye sɛ bi meda bɔnten meyere ne mema nyinaa da bɔnten deɛ mɛdi adi wei kora menam fam ɛfiri atɔ nsu nam sɛ mbɛhwɛ obi wɔ braman ɛfam nam nam na sɛ ɔbɛma me 2 cedis na mede bi atɔ gare na mede bi atɔ sugar na mahona di menim kwan a mɛfa so a 10 cedis ne manya owura nsa ne ɔboa ɛne ɔbɛkyea mma yam ɛne ɔyere aberanteɛ no twitwiri ne soa me police station wurudu amemfa nya adesua ma wo na yɛna sɛ papa no a ɔno de ne ka 100 million no ne ba yɛ prosini sɛ ɔde aseɛ tuodu a watwe akoa no twetwere deda akoa no gu so pɛ ne kyɛw aprosifoɔ no nyinaa yɛ baksa ɛna aberanteɛ no pie na ɔbɛhu no ɔsɛ ɔne ɔfrɛ ne papa ɔsɛ dadi maa na ɔbaa yɛ a na ɔde wo ka 100 million na wɔde kyɛɛ no obi nso de ne ka 10 million adwuma odi di no wɔ police station ha no wɔsoa me ha yaa ɔsɛ saa twitwiri na papa no nso kaa sɛ ɛneɛ ɔde ne tom wia monkye wɔ no nso ma me na momfa no mmerɛ me ɔyɛ yɛ ne yɛde gaa baako no a wakye ne 10 cedis ne to kantakyi ɔda n'ani akɔ ana maa baako no ne papa nso ɔno nso de ka no ɔno nso yere no na sɛ aba no wasɔ mu ɔsɛ papa sɛ memfa mmra tɔ nsu na sɛ aba ɔsɛ me papa na ade ne ka 100,000 no ɔsɛ memfa mmra ɔde akyɛ me no ɔsɛ hwɛ me papa sɛ memfa mmra wɔte aseɛ ɔduwa ɔsɛ owura mena mba yɛ mbɛpa ɔkyɛw no ɔsɛ nokorɛ wode kyɛ me mede kyɛ wo na wode nti na wodeɛ woayere obi a ɔde wo ka 10 cedis enti mɛsrɛ wo 10 cedis no te firi 100 million no nafa baadeɛ kama wode aseɛ ɔsɛ owura wɔse sɛ wɔmfa wo nnua no bɔne yɛ nkyɛ no no mede wode akyɛ wo a ɛnyɛ ye wode aseɛ enti mesrɛ mepa mo kyɛ wo anuanom ne adɔfo nom bɔne fakyɛ wo hia o bɔne fakyɛ aho hia amen ti asɛm no yi enti ama aposifoɔ anaasɛ wɔ mo a ɛte asɛm no yere papa no ade no tom ɛwia ne ɛka kyerɛ aberanteɛ baako nso obi atua wo ka no ayɛdeɛ bɛ so wo sɛ de ɛsiteɛ ma ɔbadwe ma mfa sɛm nkɔ adwendwenem amen tie ne yie ɛda na asi ɛwɔ fie yɛ abusua mu atete ɛda na asi ɛwɔ fie
ya ni wama mumu atete munyina mu firi yefunu ba kom ne bae enso asam kitikiti nti otaya bada montam monhwe na monfa ncheche mo amen jemeso amen amen what you say anuanu mo yefunu ba kom mo enkwada nwotwe aseduno omontam watete ese maame ni hunu de wogina nafa what you say na na ba ko yemma omonka nti sese adwoafo ayemma ane ya kira yemma ane kwadwobisi yemma otaya bada omontam a enkoye so mo nyina eye niwa ba ko yemma uja ba anya sam kasi obi anso tiesai we bo we maami baye na we nso bo we maami baye na we nso bo we maami baye de so wa man kasa ho no wo mo hunu de o ye bayifo wo ye wo mo what you say antiasia animunti mamen kancho minua ena no anya sika bia company nti se obi wo dwuma num na wafomo na opa o cho na suntia we na wuni se dabi ora nso ba pacho anya dwuma anya dwuma me sa obi biara me pa o cho anidiem se ofomo a onso dwomfom so otum yes a chapa anu Akwasi ade kasa no nyansafo ahanta ni pa wosene ne kon ama de ya ne de abono a chapa no Akwasi ade kasa wo menua no ma ya montrese mumie nhia me pa choka se ofomo a fa chapa nante enye ni pa wanu mu oduma chapa wadi ase ba Akwasi na sene ne kon wose no kani pa osere ne kon no onya prom na de akana nim no ogya no onyankopon hu ne mobo so wadi ase aya futuo kakra bi anam de mamo few minutes na mapon na menim se onyansani bafa na de nim adoso Akwasi na bepo ojeme so amepe amen amen awiya ya bra wo ho mani pa bia awiya ya bra ho mani pa bia tieniye amara wasi so awututu anamo no hwe na wuri se nipa ubie company won kwa na bia beti ubepa nipa na no omaye wusi dan kakraka won kwa na usi ye obi amatrama dan no ebebu wadi ase ama yo hene ayire so paso nipa na ba mu ahini atim me president ayire so paso nipa na ba mu amamu atim wadi ase empisa ye huna me maye ho na ya no do ya ho na ya nkani pa mata ya ho a amwaye yesu si so do wa ma do wa akatua ba na wo to jefo no ne bonyefo nso yesa so do wa ma do wa de obi ho a wonse woni pa bi ho a ehwe wonum na ade mana enu oyi odo adi kire ho ehwe wonum na ade mana enu oyi odo adi kire ho o bra we de nyame nsira wo nsia wanke ewu twati afie obaya bibia ma wana wadi kan ye bia ma no ansa twati afie yi odo adi kire ni panyina wana wakwa asore ene wana wonkwa asore wo sekramoni so nya kramoni so abosunsumni so nya abosunsumni yi odo adi akire wonyina enkase wo ye kramoni nto ayamade na so far so ye kramoni nto memfa nchane da wo ya agimi what you say ye ni kramoni nyankopon obo no ene ye ni Kristo ni nyankopon obo no okay mama ye nhia fache me de no na me gina so ne yes what you so amepe amen amen tieniye me ko ware me yire na me papa mpene so enti ma ware awie dia anya dia ma ni papa bio you wagimi we agimfo amen amen ama baro so we say na se ba mpene aware ye no so enti wa ba ware ndi on fa na se ba nya bini nyato wa mobo ebatumi abase prayer no mpene so no onim ne baba ama no jeme so amen amen onim sadi osisu so ma okay
ebetimi abasa onim sabia ne baba ma ne nsatira de oba ware wa be hawo wodi ase wasem ebio onim se ne baba ma ne no oba bia wo ase ne bo so oba ware no eno so ho and to pray on person you need to sit down and ask your in-law no busansa ma na dey na ma yentia on pena ware no so okay what you say wasem there is no need to say o fa dwunu bi say o timi say on pena so what you say say open so on pena so ne ba no yes what you pa wo so your ba be ma ru a wa ko sie no what about say onyo dia jema so amen amen what about say onyo dia tieni ye minu anom yawo ama babre ho a won kunum na ama wamanya bitterness ama won senum ane won kumafo because oware no apeno was start to condemn na bushia ne kire oba no me sister we oyemi me penasem obafia anyege ne so ane ode pone to ga ni trim me maame so me ba ware no ba ma kwasia no no wa ba ma brechie what you say enti ade o mesra mo no say monyi nsam wa mote afa mo nsam mo humfiri mutirim amen na yese oba nyansafo hwenaja yese oba nyansafo hwenena me pache what you say enhwem fie bi atwam dia o maame yawo e deserve so yawo ene wa yawo sa yes what you say en trouble chen ka say me maame na ye me wo ye baifo nyansanim woni mi yes odi nya abaye no wo woni mi yes odi nya e wonya yansa no hunu papa ana papa danyi nsa wo wada baifo awudiem abosoma nkron wode wakọ atuo tuoya sia wode wakọ atuo abosoma nkron tieni ye yawo wo to ho no baifo no na wo wonam ni ba mu na ba baifo no fu na anum ye no baifo na fufu banchema odie no baifo chi na na wo da baifo ntoma na na fra wo baifo na go tunsuo enti sa na wo nyini a na ni ba yi ni nyina achi no wan shaw na sa bi wakwaduru Canada afa na aka chi wo baifo wo sere jai sem kura sesem no na mo ani mra fam oti ase na da bia me ka bibi se so sofo bompa ye mawo na se mpa no be adwuma encha wo maame no papa de okay oti ase nipa no onyankopon nam ne so do ba wiase no awurade ni no chen enti so ya ne pa de pa a che maame no papa na maame no papa bi ko won som nyame no bu nkotodwe twa bi ampo nyame nipa na won nam ne so de me baaye no de enam me so a wode ne fa me mu baaye no waya madoye awurade hira sa ni paramamia ne mpa ba wa bo nyina ni ube ye hira amen e pa cha wa ti ase wa ma hio but wa sen shafri nyame no a wode oba hia ne so no ho ube ye hira woni se woni pa bebre ho asi wo yi a anyo mmode mo anyo mo mpaye aka wo mo mpaye nko anka nyame ntie efi so wa bra bonye what you say me say efi so wa bra bonye dia ban enye tieni ye mo woni mra fom amen do ma me de ya wo mo frase after okro bi kura wo ma me nua bi e bi kura papa do ko ware dia ma me de ya wo no a lesson a bow a shawding a peja wo gina yie what you say do ma me no you are body onsa mama akonya lusu ya no e fa bi gina de otete no no mama no otete no no wo daba muru damu a okosra no sa wo sra no o ma no nchansen packet mienu amone da so mama wa mu ya no onso mo ko fa de baba no kwadu o mo sa ko record mama no bakan anu na bu obi abam me be gina ho bu mabam
What you say? So cool dance dan. No mama a wo hye na chi a wate tutu bi. Na mama ne da. Ensum ne nsuo bu no dia. Such a person can be a president. What you say? And this is when we say, we take committee no ma hwem. E ho na frakasie ni gina. E ho. Muni ma mun kosi mansion. No mun fam patano. What you say? No mun siesie no san nyini matre. Some ma me na de no bo kwa adu na fa dia ya ne ya so de bu ya pagya na gina woni. What you say? What the long cruise ma woni ani die. And now mama eti atechem. Wako habayire, wako nwa, wako bese. Eno odi ahwe school. Wako banchi pa no age banchi ni bia befufu seto. No de nwa guso am wadi. What you say? Oginaja ho no chi amanfo gari. Ti asem ni yo. Na sene, wa baye ye na so mama ya banfo. Entu be de agya no a. Woni say, wona wo so amusuo. Okay. What am I saying? But for two of them, Mamma, or be all funny and from Swan Channel, or be all you should have money free. Amen. And you want to assume as support. And you know, Bonnie, tell me about our son, your sound mind, now your sound heart, and son of God's spirit, at me will move well. Amen. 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 And your foot to a cacarabi. Mamma Sanka you. Now, somebody. Ose na somebody oni pam fom so free wona mosra janso de modi be free na some amfa ni pam fom so free wona mo aja wo soro no so rem fam fom so free mu da on se wasi aka no wa ya samwa eye Jesus na aka wo wa kasi sudua bibia ni wa betumi yi sa asem ya free ho da bibia ni ho ate se nyame abosoro abosase bibia ntimi nyi firi ho je se nyame na abayi firi ho what you say ate se nyame de po abesi ho abrofo pa wo munyi wo ayi bi ntimi nyi prumfiri ni dabre ntimi bibia nyame de to ye ho ano je se nyame no na bayi firi ho enti sa asem wanu a waka ni abeto ha no bibia ni wo betimi apepa no kasemini your daddy wajuma yefo you are daddy atia won sorema you are daddy atia wo kuroma what you say e bia na do ku obi we presby ni what you say na ko YPG ana hunu ya bi afom ho why say no nti wo ja asore why say no nti why o kamfo wo na na bona kutia wama hunu wo mutufie na da bia wo de apomsafo magina tu nyina ya kwanfa so be ne wo upon say ye me smile kwakache amatamfo say me drop buta bi achi buta ba achi na atare wo de on tabu church wo ta wawa eni funtum ni wokore buta na yi wa man so ni mu a afutu na me de ma wonya nsani tie o no de nim no so de opaso ba awurade no onsu abode fache amen de opaso ba awurade no ona na tamfo do paso ba urade no onye na tamfo yie do paso ba urade no so tamfo kura domewa shira no yes what you say afutu kakra bi na me de ma wo afo bia wo sam nso mu da na sema me katre wa twatoi sha no nso every Christian many pe bia no the program of life something like computer what you say season bia ye de was beto screen so se bibi beto screen so and say de wabrabo nyina na beto so what I say there was a poor life which you beto you can't escape it so bi bo waso ma bere no beso ya babo so bi so kwase aye beso so ko prison abeko what I say so you urade dia ni nyina urade be protect you ni nyina be bama ma ko si so urade be yiwa ya dia ba e de wa si ba bi Joseph Joseph Abaya Prime Minister. Now, I was so far through process. I was sending the animal because of the truth. I was here in the 2 minutes. I was here in the tono. I was here Sakotono. You didn't fall from Egypt. You Kotono, my Potiphar. Now, and I'm so near Chaton. Your son, I raised him in the prison.
What I say? She difficulties on them. And so you know what you know. Then you are ban in German. Why you are my too? Why mama do you do what to one pro? Or you are daddy? And for bonny trabonica. Yamisha. Amen. Radin Yokas.